Yo, kwa medo wiase de DFK man na masane mo ehye. Se mo behwa ya sa de mo ba ma metiwa eye na ye ase ene da ye di ne na otwe. Eno nti se ye nyina anim awokeka sonko a yaw sapon ene na somafo band. Omode aso eye osum edwuma no emu eyi. Because talking about one dwom to a what to no ɛyɛ nyamedwuma a ɛsombo ɛyie ɛno nti sɛ yɛbɛhunu mmɔdenbɔ a ɛyɛ yawsapɔn ne n'asomafoɔ band no aba akɔnɔ dodo ɛnam so ɛma ghanafoɔ so ɛso ɛyɛ ɔmo mu ɛyie and talking about ɛyɛ tiwa especially sɛ wohwɛ ɛyɛ n'ani a ɔde ɛto ɛnwom na wobɛhunu sɛ asɛ ɛdam soronko na ne soronko edem ne so yɛ ade a ne nyinaa no ahofama ne ahokeka ɔwɔ de ma edwuma no ɛno ne nea ɛde no eduru saa ana ɔmo ma nyame suro ne so ewura ɔmo sanse ɔmo nu sɛ ɔmo yɛ nyame dwuma nti sɛ mo bɛhwɛ ɛyɛ minsa nifa so hɔnom a mo bɛhunu sɛ nsɛntwerɛfoɔ ahodoɔ bebree so aba dwumadie n'ankasa no afei na ɛhyɛ aseɛ ba bandfoɔ so na mo bɛhwɛ a ɔmo so wɔ hɔnom a ɔmo ɛtenetene ɛyɛ ɔmo ɛnadeɛ mu no ɛyɛ nsenkuo mpɛnten ne dewuta ɛno nti no yɛn nyinaa no ɛyɛ maame tiwa ɛnti ana yɛwɔ ahase fɛw no sɛdeɛ yɛka no adeɛ ɛtɔ n'ani no ɛnyɛ ɔno ana ɛyie na mmom ɔdɔ a ɛwɔ yɛn nyinaa yɛn ntam no yɛtrɛm na aso benkum aso nifa na yɛde aba abɛboa ɛne mpimfie nti no ne nyinaa ka ho ɛma ɛyɛ mo ɛnwomtuo edwumakuo ne so no sɛ obi ewom obi ɛyɛ dwomtuni a kwane ɔfa so related to ɛyɛ nipa no sɛ ɔno so ɛbɔ mmɔden sɛ ɔne nipa ɛbɛ relate yie na edwuma no so wama n'ani akɔ ɛho titiri ɛyɛ the gospel ɛyɛ musicians no. Don't forget to subscribe or follow DFK Org magazine. Share, comment, and like.